Owura bi a wadi mfe aduasanan akɔwu wɔ ne mpena dan mu wɔ Asawase. Amanneɛbɔa abɛtɔ yɛapono so wɔkyerɛ sɛ, Owura bi a wɔfrɛ no Felix Arko akɔhyia n'akwanhyɛwuo wɔ ne mpena dan mu. Awerɛhosɛm siiɛ wɔ Asawase a ɛwɔ Asante Mantam mu. Mansini Badwani anaa Asɛmbliman a ɔwɔ baabi asɛm no siiɛ hɔ, Owura Matthew Amissah akyerɛ mu sɛ, Felix Arko a wanya ne baabi kɔ yi bɛsraa ne dɔfoɔ Abena Boatemah Memeneda Kɔtɔnimaa bosome yi da a ɛtɔ so 14 wɔ afe mpem 2022 yi mu. Felix ne Abena nyinaa didiiɛ ansa na wɔrekɔda. Nanso ade kyee anɔpa no, Abena Boatemah nkɔhwɛ a Felix Arko na wawuo da hɔ yi. Asɛm no akɔdi Asawase apolisifoɔ nsɛm ma wɔde amu no akɔto kɔmfa nɔkye ayaresabea. Wei bɛma adɔktafoɔ ayɛ nhwehwɛmu ahu deɛ kum no pɔtee. Amanneɛbɔ no da no adi sɛ, Abena Boatemah nso akɔdi apolisifoɔ nsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔaboa ma nhwehwɛmu akɔ so. Owura a wafi mu yi nuabarima Hammond ne Class FM kasafidie akasa na wakyerɛ mu sɛ, ɛsɛ sɛ apolisifoɔ yɛ ntɛm wɔ wɔn nhwehwɛmu no ho na wɔahunu deɛ kum wɔn busuani no ankasa. Bɛsraa mia subscribe button no so. Sɛ wowie nso a, hwɛ sɛ wobɛsɛnde ama afoforɔ ma wɔn nso wɔn nsa aka bi. Yɛda wo ase paa.